Jack, ɛdeɛ na ɛkɔ so koraa da ICNTA. Hwɛ, nea ɔbɛn wo no, woni n'akoma mu kewuo. Hwɛ, ɔne me ne kɔ na ne me ba, ɔserekyerɛ me. Menim sɛ wediɛ ɛyɛ wɔdɔkan bi na ɔde dɔ me. Mabie m'akoma mu, me ne ne dwene bɔ mu kewu nanso saa na ɔde de yɛ. Ɔpɛ me sɛ yɛ nie, moma me nka, obi si ɔdɔ wo, nanso akoma te sɛ bɔfore ne yɛpa mu kewu. Moma me ka na mede ankasa nneɛma fa mu no menim nea mehwɛ. Kewu, ma me ka no korɛ kyerɛ, ɛsoro soro nipa ne ɔbɛn wo no. Ɔno a ne nya wa ɔbɛyɛ wo. Jack, mehunu yɛakyerɛ mete yɛakyerɛ yɛkeka kewu yɛsɛ meyɛ nanso mabrɛ kotua mansa mesi kuro mu ana nkurɔfo adwane obiara so ti medi na n'ani agye kewu me ankasa menim sɛ meyɛ wanted man. I don't fear anything. Deɛ na wobɛyɛ a wobɛtumi de abrɛke me down me ankasa menama me kura nkrante mene me nkoa ne ba no yɛnsuru kewu agyan to a yɛne na yɛkyi wotutuo nso a yɛtene ten nanso ɛnka obiara wɔ berɛ no kewu. Wopɛ sɛ wo sɛ me wɔ abotere mede tie ansa na mede ayɛ. Hwɛ, akoma ɛte sɛ bɔfore na mapa mu na mahunu wɔ nipa desane wotiri mu so ɛyɛ pɔ wotiri mu sum no wabɔ ne pɔ kewu. Menim dada wo serekyerɛ me nanso ɛnyɛ ɔdɔkan bi na wodɔ me. Wopɛ me sɛ yɛ mesuro nea ɔbɛn me sene nea ɔtam meyɛ kewu. Woka me ho nsɛm a menya nteeɛ mewɔ akoma pa bi a ɛda me mu a mede biebie me ho pono kewu. Me ankasa na mekita me safoa meda masɔre meya na mebie pono mekɔda meya na mebie me pono. Wontimi mɛka kyerɛ me sɛ woyɛ ɔbanyansafoɔ kyerɛ me wobɛkyerɛ me kwae kewu. So wone me kwan na wankasa bɔ wo kwan na fa so. Hwɛ, nea ɔbɔ kwan na ɔnam so a yɛ na ɔnsuro kwabena mensuro biribi a ɛsuro bɛborɔboɔ metim nea metim ɛsuo. Woyɛ me dɛn wobɛsa me ano ma menka nkyerɛ. Hwɛ, obiara ni hɔ a ɔbɛtumi akɔhwɛ po, obiara so ni hɔ a ɔbɛtumi de gya atɔ pom. Hwɛ po, daba bi a wohyiri deɛ wohyiri nsuo nyina tene bɛbɔ mu asu kɛseɛ nsu ketewa. Wopɛ sɛ wokyerɛ me sɛn kewu mehunu wakyɛ wankasa wonyɛ bi a na wabɛkyɛɛ ɛwɔ m'anim afamfantɔ wonim sɛ mfanama bɛba ɔde wobɛkɔ nsuo tɔ nso a yɛana yɛnhunu ma menka me ankasa mesi mu akyɛ. Mewɔ anamo a mede tutu mmirika kewu menhwɛ na obi abɛpagya me. Mewɔ abɔtare te sɛ krase wantee buru wotena me so da sɛ wɔnya abɔtare a